Odusseus. Eto Okronkron Odusseus a ne kuma ye den no dai hate. Efise na waprese. Sabre no nso na atina ko pro a fieki afoti mu no. Kan no na sa nipa yi te Hyperia ebe Nkuclops na tenai. Nisa ni sa Nkuclops yi abonsam atwimodemfo nti wo ye wo mayayade pii. Efise na wo ahoden sen fieki afo no. Enti onyame dofo no Odysseus yi won betena as carrier. Sanya worry men nipa de sema wodi abroduan biara. Wodi Ofosu twa ko no hu hia isisi adan ye aforimu kama enyame no. Na ochiche nsase no mu ma obiara. Enu echi no wi no call asama wo Hades fi. Na Alkinos enyame no manunyansa bedi na de. Sa ohene yi fi na onyame ba ati na ne ni hrense opetude no bai. Na sabre no nyina na origin se ne obema okukudrufu Odusseus asanga koni menwu bio. Fa kwa ni pia fefe bia imu ye hyenhyen beba bia na ahofo ne enyame ba de seda. Sa beba no ni no sikia. Oni onyamfo Alkinos babia. Na ma wa fefe benu dane benkum ene ni nifa so Ofosu ne nchen na watoto apun hyenhyen numu. Onyame ba no bo hwi po abeba no mpa ho sane amframa bobu fa no na okugina ne tifi kasa kire no. Oye ne ho se Diamond oye hyen muni a weje din no babia. Sa beba no ye no sikia tipen na opena semiye. Enti atina ne ni hwen se opetude no ye ne ho se ono no kasa isi. No sikia aden na wo orefifo se hwe wontama ne ntade eti apopi buwa wonye ho hwe nanso waye froda ben na sese wankasa nyantade pahye na woma meba wo bekwa akogya wo no nsu bi hye se wo ye saa na nipa beka ho asempa na wo na onyonyamfo nani agye enti sori ahemadachi kwade horo na medi wachi akọboa wo sani a wo bewie ntem efise erinche kra na wo be yo warefo hwe adehye a wote apo wo manfo fieki afomu pii ka waware wo enti sadechi pe akire waje onyonyamfo no no ma oti ase na me aponko na wonfa wo ne wontade ne ntama a eti apo no nkwa asu no ano eye se wo betena ti ase na musense wo de wanan beko efise nsubra no na ekromware atina na ni hyense opetude no kasawie pe na otuko Olympus a wosi eye nyame atena ya ewo hoda no ehode ehum ntum wo so asase na usu ana suchremanto nemo hanwo hobre nyina na rim tilde nyina ehone nyame a wo hwa won hu je won ani da biara ehon so na bre a atina tu abeba no fuwie no okoi anopahima hanga wiase pe na no sikia na atade ti akọ no nyange esene se dai no ye no wanti okọ fi ho se okoka kire na wofo okotu wo ho nso nani na de na onene ma wabiti mukani miwini ntama kokọ fefe bi na eja de ohia no opon na no se orekofa akwa fieki afo ahemfo akesema abogwa na wasoma abefre no se omra no okogina ne nchen kasa kire na eja dofo ni se eja dofo so wubetimi ama metiase na ntenten a na namu ye den na edemi akwasum akohoro meniema pia ebrigu ho no ana wankasa nso ehia se wo hyentade ani hran wogwa biara woni wa ahemfo bebom bio nso wo maberima benum ofie ha wo mu benu aware na baasande wo yemrante kwa aware siso na won nyina pese da wo hyentade a wa horo no foforo de kwa asawase eyi nyina ya de a midwe ho pii eyi ni nsem a wo kan efise na ofere se obebo na ahefo no so akire na eja nanso ono de ohun ni nyina bua ni se mema wo aponko ni biara a wo hwehwe enti kona nkwa no nsiesie eti ase na ntenten a na namu ye den na adekata so ma wo okase wie no ofre nkwa no na wotie no nso na wo fi asesiesie eti ase na ma aponko twe na namu ye den no wo mfichi ho di dua no hye aponko no kon abeba no nso de ntade fefe bi fi pia no mu bai de bebu ti ase na mhanahanu no mu
Na ne na de nnuane ne akɔnnɔ de pii guu adaka mu maa no, na ɔde bobesa aba no froo teaseɛnam no tenaa mu. Bio nso, ɔmaa no sradehwam a ɛwɔ sika tumpan mu sɛ ɔne ne mmaawa mfa nsra. Afei, ababaa no soo abaa a wɔde ka apɔnkɔ no ne hama hyɛnhyɛn a ɛhyɛ wɔn hwene mu no mu, na ɔkaa wɔn ma wotutuu so. Wɔn anan ase gyigyee denneennen wɔ fam hɔ. Wotutuu so ara yie a wɔantwentwɛn wɔn nan ase da de ababaa no ne ne mmaawa ne ntade no kɔe. Wɔkɔduu asubɔnten fɛfɛ no mu wɔ faako a nsubura a nsupa pii wɔ mu daa nyinaa no wɔ. Ɛhɔ na wɔhoroo nneɛma a ɛbere sɛ biribi no, na ɛhɔ na wɔsan apɔnkɔ no fii teaseɛnam no ase. Mmoa no tuu mmirika kɔɔ asu a ne hweam ano yɛ den no nkyɛn kɔree sare. Mmaawa no nso yiyii ntade no fii teaseɛnam no mu, na wɔsesaw nsu bae de nneɛma no guu tokuro mu sii kan horoe. Bere a wɔhoro yii ani wiei no, wɔhatae wɔ mmosea so wɔ mpoano hɔ gyaw nneɛma no maa owia bɔɔ no ma ɛwoe. Na bere a ɔne ne mmaawa no didi mee no, wɔyiyii wɔn nnukwu guu hɔ fii ase korii. Na Ɔsekia a n'abasa hoa no na ofii aburu no ase. Sɛ Artemis a ɔto agyan no kɔ mmepɔw bi te sɛ Taygetus anaa Erymanthus so a, ɔde anigye tae akwadu anaa adabɔ. Na bere nyinaa wuram abosom a wɔyɛ Zeus a ɔkura Aegis no mmabea huruhuruw de ne nkyɛn ma Leto ani gye ne tirim. Saa bere no na wohu sɛ ɔware sen wɔn a wodi ne nkyɛn no nyinaa mpa. Na esiane sɛ wodu ne mmati nti, ne duaban da nso wɔ wɔn mu, na wɔn nyinaa ho yɛ fɛ sɛ. Saa ara nso na ababaa a ɔnwaree no ti daa nso wɔ ne mmaawa no mu ne. Ɛduu bere a ɛsɛ sɛ wɔsan kɔ fie no, wɔde nnua a ɛwɔ teaseɛnam no anim no hyɛɛ apɔnkɔ no kɔn, na wɔbubuu nneɛma no nyinaa de guu mu. Eyi na Onyame baa Athena a n'ani hyerɛn sɛ ɔpɛtude no dwen ɔkwan ko a ɔbɛfa so ama Odusseus anyan na wahu awura fɛfɛ yi ama ɔde no akɔ Phygeia kurow no mu. Ankyɛ na ɔhene babea no too agode no maa mmaawa no mu baako, nanso wantumi ansɔw. Enti ɛkɔtɔɔ nsu a emu dɔ mu, na wɔn a aka no nyinaa teɛm denneennen. Ɛhɔ ara na ɔkronkronni Odysseus nyangee, na ɔsɔre tenaa ase dwen ne tirim se, meyɛ mmɔbɔ. Ɛhefo asase so na maba yi? So wɔyɛ adwowtwafo ne atirimuɔdenfo, anaasɛ wɔyɛ nokwafo a wɔpɛ ahɔho na wɔsuro Nyame ana? Hwɛ, mete mmea ne wɔ ha, na egyigye sɛ nsum abosom a wɔte nsubura a ɛwɔ mmepɔw atenten atifi ne asubɔnten ne sare so atɛkyɛ mu de pɛ. So maabɛn nnipa adesɛm ana? Mɛyɛ ntɛm na makɔhwɛ wɔn a wɔwɔ hɔ. Odysseus ɔkronkronni no kasa wie pɛ na ofii wura no ase. Ɔde ne nsa kɛse no buu abaa bi a nhaban pii wɔ ho fii dua bi so de kataa n'adagyaw so. Na otutuu so sɛnea gyata a wayɛ no wɔ bepɔw atifi de ne ho to n'ahoɔden so nante wɔ osu ne ahum mu anibere so. Na ɔkyinkyin hwehwɛ anantwi anaa nguanten anaa adabɔ, na ɔkɔ ma ɔkɔ nguanan mu sɛ ɔkɔkyere mmoa no bi. Saa ara pɛ na Odysseus de anibere tutuu so kɔɔ mmea a wɔn tinwi fɛfɛ no mfimfini wɔ bere a ɔda adagyaw koraa no, efisɛ na asɛm ato no. Wohuu no no, wosuroe, efisɛ na po mu fi atetare ne ho, na wotutuu mmirika kɔɔ habaahaa wɔ mpoano hɔ. Nanso Alkinoos babea no nkutoo de, ogyinaa hɔ, efisɛ Athena maa no akokoduru, na opirim ne koma a osuro ama n'adwene mu da. Ogyinaa hɔ hwɛɛ n'anim, na Odysseus fii ase bisaa ne ho sɛ, ɔnso ababaa fɛfɛ no nan kuroma mu, na ɔmmu no nkotodwe, anaasɛ ɔnnyina nea ɔwɔ no ara, na ɔmfa n'ano mfa ne ho sɛ ebia ɔbɛma no atade ahyɛ na wakyerɛ no kurow no mu ana. Adwene a ɛbaa ne tirim ne sɛ, ɔnnyina nea ɔwɔ no ara, na ɔmfa n'ano mfa ne ho nsrɛ no. Anyɛ saa a, ebia sɛ ɔkɔsɔ ne nan kuroma mu a, ne bo bɛfuw no. Enti ɔyɛɛ ntɛm kaa anitew kasa dede bi kyerɛ no se, Ɔhemmea, meda wo fam. So woyɛ onipa desani anaasɛ onyame? Sɛ woyɛ nyame baa a wɔte soro no mu baako de a, ɛno de, mise
W'anim ne wo nipadua ne wo tenten yɛ akɔsɛ ɔbrɛmpɔn Zeus babea Artemis de pɛ. Sɛ nso woyɛ nipa adesema a wɔte asase so no mu baako di a, ɛno de, nhyira nka w'agya ne wo na awura ne wo nuabarima no mu nyinaa. Hwɛ, sɛ wohu wo ababaa a wodi mu yi sɛ woreba abɛsaw a, wɔn kra ho bɛsan wɔn daa. Nanso nhyira nka ɔbarima a ɔde akyɛde pii bɛba abɛbisa w'ase aware wo akɔ ne fi no nsen obiara. Efisɛ, minhu ɔdesani biara a ɔne wo sɛ da. Enti mihu wo no, misuro yiye. Hwɛ, dabi, Delos na mihu abebi sɛ efifi from wɔ Apollo afɔremuka no ase saa. Me ne me dɔm no kɔɔ hɔ bere a yesii mu wɔ akwantu a ɛde ɛsane pii baa yɛn so no mu. Na bere a mihu saa bɛ no, mihu dwiw me yiye, efisɛ dua a ɛte saa mfifii wɔ asase mu da. Saa kwan so ara na wama me ho adwiriw me yi. Na ewom sɛ asɛm ato me de, nso misuro koraa sɛ meso wo nankoma mu. Nɛre na meyii me ho fii amanehunu mu wɔ po so. Po asorɔkye ne ahum de ne bɔɔ me nnafua 19 fi Ogyigyi asopɔw no so. Na da ɛtɔ so 20 so na Onyame adom abedu ha yi. Minnim sɛ ɛha nso ɛsane foforo bi bɛto me ana, efisɛ minnye nni sɛ me haw ne me brɛ no to betwa. Na mmom, Onyame no bɛma mehu amane pii aka eyi ho. Ao, ɔhemmea, hu me mmɔbɔ, efisɛ wo ne nea odi kan a me haw ne me brɛ nyinaa akyi no, mabedu n'anim. Minnim nnipa a wɔte saa aman yi mu biara. Kyerɛ me nea kurow no wɔ, na sɛ wowɔ ntamabow bi wɔ ha a, ma me bi mfa nkata m'adagyaw so. Onyame nhyira wo n'anya nea wohwehwɛ nyinaa. Ɔmma wo okunu ne ofie a asomdwoe wɔ mu, efisɛ ɛyɛ ade pa sɛ okunu ne ɔyere bɛtena wɔn fi asomdwoe mu. Ɛma wɔn atamfo ani wu, na wɔn namfo ani gye yiye, na wɔn ankasa kra ani gye sen biribiara. Na Ɔsekia a n'abasa hoa no buaa no se, onua hɔho, esiane sɛ wonyɛ onipa bɔne anaasɛ ɔkwasea. Hwɛ, Zeus a ɔte Olympus ankasa na ɔma ani gye anaasɛ awerɛhow ba nipa pa ne nipa bɔne nyinaa so sɛnea n'ankasa pɛ. Enti di wo tirim. Na waba yɛn man mu yi, wobenya ntade ne biribiara a ɛsɛ sɛ onipa mmɔborɔni a woguantoa obiara no nya. Mɛkyerɛ wo yɛn kurow ne mu nipa no din. Asase yi ne kurow no yɛ Fiekiafo de, na meyɛ onyonyamfo Alkinoos a odi Fiekiafo so no babea. Ɔkasa wie pɛ, na ɔsɛe ne maawa a wɔn tinwi fɛfɛ no se, me maawa, munyina hɔ. Ɛhe na mohu ɔbarima yi nti moreguan akɔ? So mugye di sɛ ɔyɛ ɔtamfo bi ana? Minnye nni sɛ onipa dasani biara te ase, anaasɛ wɔbɛwo obiara a ɔbɛba ha ne Fiekiafo abɛko, efisɛ wɔyɛ Nyame a wɔte ase daa no adɔfo. Yɛte po akyi wɔ baabi akyirikyiri a nipa biara mmɛn yɛn. Na saa ɔbarima yi yɛ onipa mmɔborɔni bi a akyinkyin do no abedu ha. Enti momma yɛnyɛ no yiye. Ahɔho ne aserɛserɛfo nyinaa fi Zeus nkyɛn na wɔba. Enti akyɛde ketewa po so wɔn ani. Hwɛ, maawa, momma ahɔho no aduan ne nsu, na monware no wɔ nsu no mu wɔ faako a onwini wɔ. Ɔkaa saa pɛ na wogyinae, na wɔfrɛɛ wɔn ho. Wɔde Odusseus kɔɔ onwini mu sɛnea onyonyamfo Alkinoos babea Nosika see wɔn no. Wɔmaa no ntama ne nhyɛase ne srade a egu sika tumpan mu, na wosee no sɛ ɔnware wɔ nsu no mu. Eyi na Odusseus ɔkronkronni no ka kyerɛɛ maawa no se, maawa, muntwi nkɔ akyiri na menware nyi po ho fi no mfi me ho na mensra, efisɛ mesra akyɛ yiye. Merentumi nware wɔ mo anim. Mefɛre sɛ meyi m'adagyaw so akyerɛ mo mmɛbaa a mo tinwi yɛ fɛ a mabefi mo mu yi. Ɔkaa saa wie no, wogyaw no, na wɔkɔka kyerɛɛ awura no. Ɔkronkronni Odusseus de nsu guaree fi a atetare n'akyi ne ne mmati so no nyinaa fii hɔ, na ɔpepaa po nsu ne nkyene a awo wɔ ne tirim no nyinaa. Oguare wie no, ɔsraa ne ho nyinaa, na afei ɔhyɛɛ ntade a ababaa a ɔnwaree no de maa no. Eyi na Zeus babea Athena ma ɔsoe yɛɛ tenten se daa, na ɔmaa tinwi hɔdɔdɔ sɛ nhwiren frɔmfrɔm bi fuwii wɔ n'atifi. Sɛnea odwumfo bi a ɔte apɔw a Hephaestus ne Pallas Athena akyerɛ no adwini a egu ahorow pii
nan sika de gu dwetɛ ho de yɛ nwini fɛfɛ pii no. Saa ara nso na ate na maa ne ti ne ne mmati so hranee na ɛyɛ ɛfɛ no mu. Ɛno akyi no, wɔkɔtenaa baabi wɔ po anwea no so, na n'ahoɔfɛ no maa ababaa no ho dwiriw no yie. Afei, ɔkasa kyerɛɛ ne maawa a wɔn tinwi yɛ fɛ no se, "Me maawa a mo abasa ho a, montie m'asɛm kakra yi. Ɛyɛ me sɛ Nyame a wɔte Olympus no na wama saa ɔbarima yi abɛfi Fiakia a wɔne Nyame sɛ no mu. Kan no, na ɔsɛm yɛ onipa hunu bi, na afei de, ɔte sɛ Nyame a wɔte soro tɛtrɛɛ no. Menyae a, anka ɔbarima a ɔte saa yi de ne pɛ bɛtena ɔman yi mu na wafrɛ no ne kunu. Hwɛ, maawa, mommɔ hɔ ho no aduan ne nsa." Ɔkasa wie no, wɔtiee n'asɛm, na wɔde aduan ne nsa besii hɔ maa Odusseus. Na ɔkronkronni Odusseus a wafa nsa no pii mu no didii nom yie, ɛfiri sɛ ɔnya aduan dii akyɛ sɛ, na Nosikia a n'abasa hoa no dwen ade foforo ho. Bere a ɔbubuu ntaade no de guu teaseɛnam fɛfɛ no mu no, ɔde nnua no hyɛɛ apɔnkɔ no kɔn na ɔforo kɔtenaa mu. Ɛno akyi na ɔfrɛɛ Odysseus ka kyerɛɛ no se, "Onua hɔho, sɔre siesie wo ho na kɔ kurow no mu, na mede wo makɔ m'agya onyansafo no fi. Ɛhɔ na mise wobɛhu Fiakiafo adehye no nyinaa. Nea mepɛ sɛ woyɛ nso ni, hwɛ, wosɛm yɛ onyansafo. Kosi bere a yɛbɛfi wuram ne nipa mfuw no mu de, wo ne maawa no nni teaseɛnam ne apɔnkɔ no akyi, na medi mo anim. Na sɛ yɛdu kurow no mu a, wobɛhu ɔfasu tenten a adan atenten sisi so sɛ atwa ho ahyia. Hyɛn gyinabea fɛfɛ bi wɔ nifa ne benkum so, na ɔkwan a ɛkɔ mu no yɛ ketewa. Ahyɛn gyinagyina mu, na onipa biara hyɛn wɔ ne gyinabea. Wobɛhu baabi a wɔbobua wɔ Poseidon asɔredan no nkyɛn, na ɛhɔ na abotan akɛse sisi asase no so. Ɛhɔ nso na mmarima yɛ wɔn ahyɛn tuntum ntampehama ne ntama ho adwuma, na wɔsen atabɔn ma ɛyɛ hatahata. Ɛfiri sɛ, Fiakiafo ni agyan anaa agyan kotoku, na mmom, nea wɔde hoahoa wɔn ho ne kyɛnnua ne atabɔn ne hyɛn fɛfɛ a wɔde tu kwan fa kotɛtɛrɛ no so. Mempɛ sɛ wɔbɔ me di mmɔne, na da bi obi de ayaw me. Ɛfiri sɛ, nnipa a ɛte kurow no mu no bu wɔn ho sɛ biribi. Wɔanhwɛ a na ɔkwadwofo bi ahu me akɔka se, "Hena ne saa ɔhɔho bran fɛfɛ a wodi Nosikia akyi yi? Ɛhe na wokohuu no? Ɛyɛ me sɛ ɔbɛware no. Ebia ɔyɛ hyɛn muni bi a ne hyɛn abɔ na wakɔfa n'aba ha. Ofi baabi akyirikyiri, ɛfiri sɛ nnipa biara nte mmɛn yɛn wɔ ha. Ebi nso a Onyame bi etie ne mpaebɔ afi soro aba sɛ ɔbɛware no ne nkwa nna nyinaa. Megye di sɛ eye sɛ nankasa akɔ baabi akonya okunu wɔ hɔ, ɛfiri sɛ ɔmmu Fiakiafo mmarima akunini a wɔpɛ no aware no wɔ ɔman yi mu no mu biara. Saa na wɔbɛka, na eyi deɛ nimguase bɛba me so. Mankasa po bɛka ɔbea biara a ɔbɛbu n'agya ne ne na animtiaa ayɛ ade a ɛte sɛɛ na ɔne mmarima bɛbɔ ansa na wɔahyia no ayeforo anim yie. Hwɛ, onua hɔho, tie asɛm a merebɛka yi, sɛnea ɛbɛyɛ na m'agya bɛgya wo kwan ho ntɛm ama wasan akɔ wo man mu. Wobɛkɔ akɔdu ate na abosompɔw bi a ɛbɛn ɔkwan no nkyɛn wɔ baabi a onyaa atwa ho ahyia. Ɛso bi da hɔ, na sare atwa ho ahyia. Ɛhɔ na m'agya asase wɔ, na ɛhɔ nso na ne bobeturo wɔ. Na sɛ wogyina hɔ teɛ mu a, wɔte wɔ kurow no mu. Tena hɔ na twɛn kosi sɛ yɛbɛdu kurow no mu akɔhyɛn m'agya ahemfi. Sɛ wobu ano sɛ yɛadu ahemfi hɔ pɛ, si mu kɔ kurow no mu na bisa na wɔnkyerɛ wo m'agya onyonyamfo Alkinoos ahemfi. Wɔremmrɛ koraa na woahu, na abofra ketewa mpo betumi akyerɛ wo nea ɛwɔ. Ofi biara ne Fiakia a ɛne no sɛ, na ɛyɛ ofi a ɛte apɔw yie. Na sɛ wohyɛn fie hɔ na wosi adi wɔ hɔ a, yɛ ntɛm kɔ asa no so, kosi sɛ wobɛdu faako a me na te wɔ asamofi a ogya da wɔ mu bi anim, na ɔde ne ho atwere ɔfasu no renwene ntama kɔkɔɔ bi a ɛyɛ nwanwa sɛ, na ne maawa tete n'akyi, na m'agya ahengua si ne de no nkyɛn, na ɔte so nom ne bobesa te sɛ onyame bi. Twa no ho, na fa wo nsa ka me nana nkroma, sɛnea ɛbɛyɛ na wobɛsan akɔ wo kurom bio w'anigye mu. Sɛ mpo ɛba sɛ wo man wɔ baabi akyirikyiri, na sɛ ɔpɛ w'asɛm deɛ a,
Mewɔ anidaso sɛ wobɛsan akɔhu wo namfo na woadu wo fi ne w'asase so bio. Ɔkaa saa no, ɔde abaa hanahana no bɔɔ apɔnkɔ no na wotutuu so wakawaka fii asu no ho. Wotuu amirika huuhuu ara yie. Ababaa no nso nam nyansakwan so kaa mmoa no sɛnea ne maawa no ne Odusseus a wɔnam wɔn nan mu no betumi ne wɔn abɔ anan akɔ. Na ɔde abaa no kaa wɔn nyansa mu. Afei, owia tɔe, na wobeduu Atena abosompɔw a agye din no ho. Na ɔkronkronni Odysseus tenaa ase wɔ hɔ. Na ɔyɛɛ ntɛm bɔɔ ɔberempɔn Zeus babea no mpae se, Zeus a wokura Aegis babea a wommerɛ da, tie me. Nnɛ de, tie me. Efisɛ bere a ɔberempɔn a ɔma asase wosow no bobɔɔ me pupopupo no, woantie me mpaebɔ da. Ma fie kiafo mfa ɔdɔ ne ahummɔbɔ nye me so. Saa mpae yi na ɔbɔe, na Pallas Athena tie no. Nanso wanyi ne ho adi ankyerɛ no, efisɛ ɔfɛre ne wɔfa no a ɔde abufuw retam onyame nipa Odysseus ani ara kosi sɛ ɔbɛkɔ akɔdu n'asase so bio no.